Seesei baabi baako a wotumi hu sɛ wopɛ videos papapa a wobɛtumi anya deɛ ɛyɛ one app pɛ a kyerɛ sɛ ewiase nyinaa yɛhunu sɛ wonam hɔ a na kyerɛ sɛ videos a ɛtwa gu nyinaa wobɛtumi anya bi ɛwɔ hɔnom. Baabi a ɛdi mu abena ne baabi a ɛdi mu ɛyɛ akoten paa yɛfrɛ no TikTok. Hɛn ɛhɔ no du hɔ a kyerɛ sɛ video biara kyerɛ sɛ wobɛhu sɛ nkurɔfoɔ bebree ɛnam so koraa ma bebree abɛyɛ stars. Wate aseɛ? TikTok deɛ sɛ wodu hɔ deɛ a wotumi sɛ ebi ɛyi nkɛkyɛ wɔ hɔ hɛn ebi deɛ ɔmo life no ne ɔmo body no ɛyi skills. Wanyɛ steady na wodu hɔ na wotɔ dan hɔ deɛ a ɛneɛ wobɛtena hɔ akyɛ. Na ɛno na ɛyɛ TikToker baako bi anaasɛ obi a baako a wagye din paa. Ɔno deɛ kyɛ sɛ ɛba ne sɛ ɛnyɛ video ɛwɔ TikTok a kyɛ sɛ ɔno wagye ne ho din papaapa a ɔsan yɛ popular ɛyi obi a actor bi a kyɛ sɛ ne ba ɛno no ne din a ɔgye so ɛyɛ Martina Dwamena. Martina Dwamena ne di, nanso no edin a yɛde nim no ɛwɔ TikTok paa ɛyɛ Asantoa. Ae, Asantoa Ofori. Ae, yɛ papa Ofori ya Koofori, Koofori ba Koofori a ɔyɛ ɛyɛ efiewura kyɛ sɛ ɔno ne ba no ɛna kyɛ sɛ wotumi sɛ wabɛnyi abɛyɛ ɔbrane kyɛ sɛ ɔno nso abɛhyɛ ne papa no a kyɛ sɛ ɔno movie no ɔno and different style. Wate aseɛ? Kyɛ sɛ yɛn yɛba no yɛn a yɛba no yɛnyɛ the same old style, wɔsɛ yɛde different style frɛ mu. Nti wobɛhu sɛ ɔnam TikTok hɔ saa video bi a kyɛ sɛ ɛtwa gu a kyɛ sɛ agye ne din no ɔfa kyɛ sɛ ɔno de ne voice afam no kyɛ sɛ ayɛ fɛ, ayɛ kama, ayɛ gyɛ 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 gyɛ. Nti ɔno nam so ama ɔnya followers bebree Ghana ha, aburokyiri, amanɔne, ɛkyɛ sɛ China, Tokyo, baabi a wobɛwura bi kyɛ sɛ obiara bɔ ne ho mena ne n'ani so wɔ no mo kyɛ sɛ wohu sɛ ampa Asantoa deɛ kyɛ sɛ yɛka TikTok a ɔno nso ɛyɛ papapa a wagye mu ɛyɛ abenane, wagye mu ɛyɛ awards nyinaa. Ɛno na video bi a ɔno ankasa de abɛto dwa a ɛkyerɛ sɛ adeɛ a Nyame amfa fie a kyerɛ sɛ nka ɔtumi afiri ateasefoɔ asase yi so. Wotumi sɛ video no mu wotumi sɛ kaa bi a wɔretwa no ɛyɛ kaa kyerɛ sɛ wotumi sɛ ho na mmoamoa papaapa. Ɛtumi hwɛ video no a ɛretwa gu no a wotumi sɛ ampa kaa no ɛyɛ adeɛ a ɛnya accident a kyerɛ sɛ ɛminimini fa so a kyerɛ sɛ Nyame amfa fie a kyerɛ sɛ nka ɛnte no kyerɛ sɛ TikToker no ɛkyerɛ sɛ wafiri ateasefoɔ asase. Nanso so no wɔde bɛto hɔ no sɛ monda Nyame ase, monka me ho na yɛnda Nyame ase ɛsiane sɛ waboa me na me ɛna afei nkurɔfoɔ a ɛte kaa mu yɛnya accident. Nanso so no owuo a ɛfrɛ nso owuo yɛnhu ani da biara da. Nti owuo, shame, shame on owuo, shame owuo, shame. Ɛkyerɛ sɛ wɔ sɛ monda Nyame ase sɛ yɛntumi anwu amfiri ateasefoɔ asase so a wɔde ɛyɛ kaa no abɛto a wotumi sɛ ampa kaa no deɛ kyerɛ sɛ anim nyinaa tutu. Wotumi sɛ ne se nyinaa na apiepie hɔ no ɛna wotumi sɛ nkyɛn no nso na mmoamoa paa kyerɛ sɛ ɛnka ɛyɛ awerɛhosɛm. Nanso so no Onyame edi ne ho afɔfie a wɔda Nyame ase sɛ wɔda Nyame ase papaapa sɛ accident wei nyinaa no hwee antumi nsi, na mmom baabi a accident siiɛ ɛne sɛ anaasɛ kwan a ɛfaa so atumi ɛbaeɛ no deɛ ɛnya ɛmɛtɔ dwa anaasɛ biribiara atumi epie firi wei mu deɛ a na kyerɛ sɛ yɛbɛtumi de abɛsom mo sɛ ahwɛfoɔ ɛwɔ yɛ Attention TV. Attention TV, yɛtoa nsɛm no so a they call me Eugene. Oh, wonim Eugene akoya nansen kyerɛ sɛ wotumi sɛ first no ɔbaa so no kyerɛ sɛ obiara feel guy no paa. Me deɛ me metumi sɛ nkurɔfoɔ bebree ɛso ɛte anaasɛ ne followers bebree ɛgya n'akyiri di ɛsiane sɛ ɔkɔ start yɛ no tiri ho some style bi, rasta bi, ɛna kyerɛ sɛ ɔyɛ dreadlocks bi ɛna amanfoɔ ho yɛ sɛ o masa wo kyale yɛdi w'akyi no wo haircut ne koraa ka wo te yɛdi w'akyi bebree na afɔle. Nanso na Eugene still ogu so bɔ nnwom a kyerɛ sɛ wotumi sɛ wɔ trend paa. Ɔno deɛ ɔsɛ wɔnhwɛ obiara kyerɛ sɛ wɔsi so sɛ ɔbɔ ne bra nti no ogu so a ɔbɔ bra na wɔto no nnwom kyerɛ sɛ wɔ organize shows ne nneɛma nneɛma a kyerɛ sɛ wotumi sɛ ampa akoa no ɛtumi kɔ n'anim paa. Kyerɛ sɛ ɛno nam so koraa ma wotumi ɛbɛwin award award deɛ ɔbɛwin kyerɛ sɛ Artist of the Year. Wɔgye tum sɛ ɛbɛm pampampan ɔne obi ampere ho wontumi ne nkyɛn wagye nti no Kwame Eugene ho nsɛm na ɛnnɛ nso yɛakɔ pie mu a kyerɛ sɛ yɛbɛpaapaa bi mu atumi agu a na Kwame Eugene deɛ ade baako a onipa bi atumi di nim no anaasɛ nkurɔfoɔ bebree tumi di nim ɛne sɛ wɔtaa wia lyrics papaapa. Ɛno deɛ obiara na ɛka wotumi sɛ hɛ producers ɛne ɛyɛ wɔn a to nnwom nyinaa wɔn sɛ o sɛ Kwame Eugene deɛ wopɛ biribi a wobɛtumi de ahu no easy a ɛno sɛ wobɛwie obi lyrics kakraa bi na ɔde afra no nnwom. Ɛno kyerɛ sɛ Kwame Eugene no amanfoɔ ɛka no ho nsɛm papaapa sɛ o obi aberante a wasi so na wankasa bɛtena fie atwerɛ wo dwom sɛdeɛ ɛsɛ ne fata obi abrɛ ne mogya ni atwerɛ nnwom over years no na kyerɛ sɛ wo deɛ woanya daagye ne mmerɛ ne kyerɛ sɛ wo deɛ kyerɛ sɛ wotwerɛ kakra bi kyerɛ sɛ woatɛn bi deɛ bɛm na wode ato so. Ae, wo kyerɛ sɛ nkurɔfoɔ adwa papaapa ɛma ɛno so koraa nansɛ nnwom a wɔbɛ release yɛ Dollar on You. Wotumi sɛ ɛnwom no ɔkum twɔla abɛfra mu. Ɛno na sound engineer sɛ, "Masa, me menkɔ ne saa, woyɛ deɛ woyɛ rough deɛ mɛyɛ wo no." Ɛno koraa nam so ama Arnold Asamoah koraa bɛtu ne fo sɛ, "Oh, me nua panin, me nua ketewa, ɛne wo nansi na wobaa nnwom toɔ mu. Yɛn yɛka se yɛyɛ saa nnwuma yi anaasɛ fa engineering, sound engineering ho a yɛakyɛ. Enti woyɛ aberanteɛ no, woasi su no sɛ wopɛ sɛ woto nnwom a, bɔ mmɔden sɛ wobɛtwerɛ. Wodeɛ wontumi ntwerɛ nnwom no koraa, twɛn na obi ntwerɛ nnwom no fa ma wo na wankasa to nnwom na kyerɛ sɛ amansa nyinaa hu sɛ ampa ɛyɛ wo nnwom na wotoyɛ." Na wokum twɔle a wɔde bɛfrɛ a Dollar on You yi a ɛkyɛ sɛ agye ne ho me na sound engineer foɔ nyinaa roro mu nyinaa taataa wo sɛ berɛ a ade a woyɛ nyinaa ɛnyɛ fɛ yi. Ɛno ne kɔsii sɛn na wei na Nigeria ni bi atena ase din wɔse, "Masa, wo ma wo sɛ ɛnwom no lyrics na wowia, nanso wei deɛ, me nnwom title wowia no solid." Wɔsɛ wɔwia nnwom no title no solid, na adeɛ san yɛ ne tan koraa na ɛhi koraa wɔ ho ne sɛ Kwame Eugene ɛnwom no kyerɛ sɛ ɛnkɛ baayɛ koraa na nka Kwame Eugene nnwom no ɛba fam a nka n'ani bɛgye ho. Nanso ne yɛkɔhwɛ baabi biara a wɔn nam a, wobɛhu sɛ Kwame Eugene ɛnya 2 million na wɔn anya 8.8K. Wɔsɛ wɔnte aseɛ, wɔnte aseɛ. Nti wɔsɔre agragra no sɛ wɔtam asɛm no kɔɔto srantan sɛ ɛkɔɔto maba maba na onipa a yɛka no asɛm no din anaasɛ ɔno din a ɔgye so ɛyɛ Oduma Isan. Kyerɛ sɛ ɔyɛ ɛyɛ Nigeria ni no, ɔyɛ obi a ɔto nnwom, ɔfiri Nigeria, nanso no ɔte Ghana no a wɔtumi bɔ nnwom. Ɔse saa nnwom no a yɛfrɛ no sɛ Showboard no, sɛ moahu saa nnwom no, ɔbaa ne ɛka ne tenten kankan ne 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 dance with nsa instrument pan. Kyerɛ sɛ nnwom no, saa nnwom no a wɔtoyɛ no, ɛyɛ adeɛ a kyerɛ sɛ wotumi sɛ wɔto nnwom ne paa to no yie. Nanso boy wei sɛ hɛ ɛnwom no a Showboard no ɛyɛ ne nnwom de dadadada, kyerɛ sɛ wɔno wato a aba bɔnten a kyerɛ sɛ amanfoɔ de party. Nanso so no Kwame Eugene abɛwia nnwom no. A ɔse ɛnwom no adeɛ nti a wɔde kɔɔ court, ɔse deɛ ɛdi kan, ɛnwom no release yɛ no, kyerɛ sɛ ɛbɛgye no mena kyerɛ sɛ na kyerɛ sɛ ɛkɔ soro kakraa, ɛna Kwame Eugene de ne deɛ baa Showboard, wɔde Showboard ne ban kyerɛ sɛ bɛkɔnka ɔno Showboard no a kyerɛ sɛ wɔno Nigeria no wabɔ a kyerɛ sɛ wɔgye n'ani no, wo Ghana, wote Ghana, kyerɛ sɛ wopɛ sɛ wotwa no. Wɔse wɔnte aseɛ. Afei so ade baako a ɛsan n'ahi koraa wɔ ho ne sɛ ɛnwom no, baabi a ɔno ɛtoo ne Nigeria kasa mu no, Kwame Eugene nso to no Twi saa, ɛto no Twi style saa na ɔde borɔfo no bɛwɔɔ no. Nti ɔno boy no nso kyerɛ sɛ wɔno nso de Nigeria kasa no ɛto saa na afei ɔno nso de borɔfo no awɔ no. Nkyɛ sɛ Kwame Eugene ahyɛ da abɔ strategy no yie papaapa sɛ wɔn mmese baako koraa, wɔto Twi naa na ɔde borɔfo awɔ no. Ɛyɛ Showboard, yɛn nyinaa yɛ Showboard, yɛn nyinaa show Showboard. Nkyɛ sɛ yɛn nyinaa yɛ Showboard ne kɔ. Ɛno na wɔsɛ wɔnte aseɛ. Nti no wɔde kɔ pie mu ɛwɔ Accra Circuit Court a ɛyɛ deɛ ɔda no anaasɛ deɛ wɔredi saa nsɛm nyinaa, yɛfrɛ no sɛ Lorenda Osei. Hɛn ɔno Justice Lorenda Osei ɔde akɔto n'anim sɛ, "Mepa kyɛw, meyɛ Nigeria, mete Ghana ha, na nnwom wei deɛ, memma Kwame Eugene fa no ndi da. Me ɛnya deɛ mɛpene ɛba ne sɛn na Kwame Eugene mema bɔ nnwom adi kan Showboard na nka obiara bɛhu sɛ ɔbɔ ɔbɔ pɛ no, kyɛ sɛ Nigeria ne din aba, ɛkyɛ sɛ Showboard. Nanso ɛnɛ wɔsɛ wopie mu ɔgɔgo na sɛ wobɔ Showboard a, hɛ kyerɛ sɛ ɔno Nigeria ne din koraa mpie, ɛbɛkɔ 20 o'clock, kyerɛ sɛ daseɛ koraa ɛnya mpie. Nanso so wɔne Kwame Eugene deɛ mpie abɔnten first pa ne kyerɛ sɛ Showboard ne da hɔ nom na kyerɛ sɛ Richie Mensa instrument ɔde bɛfrɛ no koraa no, sɛ ɔse wɔtumi hu sɛ lyrics baako bi wɔ no anaasɛ line bi wɔ nom a wɔsesa no. Ɔse ɛ ɛ "Baby, come and dance to the join" anaasɛ "get to the dance floor and dance." Wɔse wɔno deɛ no wɔyɛ sɛ "get dance to the dance floor." Ne kyerɛ sɛ akoa no, wɔse wɔdwen boy no a wɔnte ase. Nti no ɔno deɛ, wɔde na bɛpie mu wɔ court ne nko adeɛ ɔbɛgye no adeɛ ɛyɛ ne ya, ɛyɛ n'akoma tumi hye ne sɛ ɛ ɛ Kwame Eugene koraa sɛ abɛnya ɛ ɛ viewers akyɛn. Wɔse wɔnte aseɛ, nti wɔbɛtumi agye no. Na wɔse ansɛm nyɛ ɔbɛboaboa ne nyinaa no a na sɛ ɔtumi atwa to a, wɔgye Kwame Eugene damages kyɛ sɛ wɔtwitwa aguru nso 120,000 Ghana cedi, ɛnka ntete sika no 1.2 billion. Hɛn wɔn sɛ na meka billion no, hɛn kyɛ sɛ saa sika no deɛ amma deɛ a, ne kyɛ sɛ berɛ a ɛnwom no deɛ, either sɛ ɔbɛkye ne nyinaa ne mfasoɔ nya wagye afiri Kwame Eugene nsɛm anaasɛ damages ɔbɛtua. Ɛnyɛ saa deɛ a, Showboard no, either sɛ ɔbɛsɛe nnwom no anaasɛ deɛ ɔbɛyɛ no biara no, wɔse court no ɛmbɔ ne nyinaa pɔ ma ne sɛ 120,000 Ghana cedi, ɛyɛ 1.2 billion no deɛ, wɔgye afiri Kwame Eugene hɔ. Enti na wei yɛ nsɛm a Kwame Eugene, woyɛ aberanteɛ, mesrɛ wo, wɔyɛ obi a wɔnkasa o, bɛbɔ odua straight na wawu ntɛm. Wei deɛ wanya aboterɛ, waba wo nkyɛn sɛ kɔ ara na bɔ mmɔden na afei fa sika no ma no. Enti bɔ mmɔden ara fa sika no kɔma no na kyerɛ sɛ biribiara ntumi ntɔ din sɛdeɛ ɛsɛ na ɛfata. Wotumi tie nnwom tu no a, wo deɛ yɛ a bɔ mmɔden na afei nya phone na w'ankasa search nnwom tu no. Wotumi sɛ ampa Showbody no ɛyɛ ɛyɛ adeɛ a kyerɛ sɛ sɛdeɛ ɔbɔɔ no no ɛyɛ similar wɔ mu papaapa. Kyerɛ sɛ wotumi hu sɛ ampa sɛdeɛ ɔde nneɛma no frafraeɛ ne ne kasa no frafraeɛ no ɛyɛ adeɛ a ɛsɛ na ɛkyerɛ sɛ wotumi sɛ ampa. Enti yɛn na yɛde nsɛm yi ɛbɛsi na yɛatumi aka akyerɛ wo sɛ ampa Bɔ mmɔden ara subscribe to YouTube channel no na afei nso share na obiara nyɛ bi nhwɛ. Afei nso numbers no a ɛretwa gu no, bɔ mmɔden afrɛ na wo ne yɛn di dwuma. Advert biara a wopɛ sɛ yɛbɔ ma wo no, yɛbɛbɔ no kama kama kama. Me din de Frank Kwaku Asante.